Fia. Yijinaha edikan yijinaha ewo immigration dimu na etosumienu yede nkra kese free enkran yempanimfo se wadaroma yeba yento yenchia yewura ema womo na ewie die ntia ne titiwu a yeba ye ne se yadwuma ye immigration ebi beko ambebi aba ya Asante Regional Commander last year yebeto aba ne mu na yesesano and yesesano ena yen panyinya ba konso aba a wabesina nemu na sebe oba na wa mbechia yewura na wa magini nsemu hira na ne onya ba bi ntina nti ba ya ye ansem tiawa ne se ye mpanyi pa Asante Regional Commander waba ni dindi Deputy Commissioner of Immigration Fred Amankwa obaya se obeda ne ho adi akire yewura na wagene nsemu hira na adwuma ye de amane so onye no so etimi akoyie nti we de me de be ma no no so aka de nti a ye ba ye Wada wase yewura otumfo chame yasem awie ye tiawa edikan no se no kan de nchia free panyi kase ho e de bramo na yesa beje yewura nsam nhyira na yatimi asoma santeman ama bi ato Ghana man immigration ya adwuma no embre bebre no ye ne ahemfudi nkita ho pa na ne omudi nsawo so enti se ya ba santeman mu ha so a ye ntimi nka se ye tiatena na ya adwuma no so ye ntena faako enti mbra kakra bi e wona se beda ye ho adi ne yaje otumfo nsam nhyira enti yadamase se mwaje ye ne na mone ye di adai na ne kura officers ya mene omo bae ena omo sasui omo ye bebre ma ne mema omo gina ha ye gina ye som asanteman ne kura yekita nsem whisky adaka baako red wine adaka baako na otumfo buamade na nanum buamade achiame buamade akrachefo buamade ahenkwa buamade sinitwafo abrafo security for na atwenekafo so buamade akra yebeka edamase Mira Mesue bro. Adarma nana nwe Asantehene immigration adwumakuo. Adarma omo se dikan omo de nchia emu oduro efiri nkran omo pani pa ho so omo emfamre o se ochia pa. Na omo so omo dwumadie no ebra no omo sesam pani oda no kwa na foforo aba. Afra se ebra yebeto aba ni mu na pani o ho no ko ye na edo na amankwa ebesi na nan. Adarma omo so omo ntimetra Asantehene nya adwuma wabro mu meda wo mu ho adi enchrew tinne ewukude di afikan omse yenkoe yenkode ho adi nchreura yenkogine nchrenhyira na efutuo se de be ya adwuma ye bia bekoso tu na amankwa panifo aka no ho na wadaroma odeda wo mu adi edi kire yi na se wadaroma waba so obeda no ho adi akrew no abeje nchrenhyira akwankyere na efutuo wuhyira na de wo ye bi onimi se ebe yi na wono abedi ene ewukude nso baya wadaroma se wine adaka whisky adaka wadaroma obuamu ade wachiame obuamu ade nanano obuamu ade akrachifo obuamu ade ehinkwa obuamu ade abrafo obuamu ade atwenekafo obuamu ade wadaroma onana amankwa on immigration panimfo ibaya de omuno de bedi ade ne nebru otumfo demase papa Nanano, Mumiampre immigration for ye. Yampre one man. Yampre immigration for ye.
Yom. But you know why 2 slots in 1 bar and men or 1 cover. So the shall say, who knew another 2 more coming? So coming in our home, come on, one, or you didn't have my video. So, with my this opening, I come home, 1 wall, and let me remember. Yom. So the actual I know 70 penny dear. And so one will come now by you, the DD, a boom or more. The beer wouldn't be an almost natural. Yom. So the actual I know penny down on the there's a form of the or they would this is before more bar. We do her and some of the echo. So the answer very say. Wabua, and then there's my Pujao, I'm at the way be as my repair. So, Sabi, the kind of said, she said that migration, then the penny on the tears yet. So, migration, and some of the rule, Mamma for you know who you are, Pa Moody, everybody has someone sat. Since they debate to go to immigration, you know. Since that's the airport, if you pay more, we see it, we hear the repair bank. We say, we have that so far, there be. See, you might be a home, I must say. So, we did do more here. So, we money don't depend on answers. Or sister be able to know Asantehene what did there. Yema they were catch we ni page na ehunu Monday ru na mo hu dwedi e chemonsa. So mo akwa papa. So the odun shema wo. Na no kan say be say me nko a odun pamfo nyina kamom sade ba ko. Mo nyina so ntawachi. Amozo mo ka say be da manu a onya me ehwe. Mo nyina de munim bia mo fanta na chi. Na se we do ye bia no. The Mozano bar, a coming in a Gana mine. It was what was Omakaba. Otum fortune me ba for say kwa me kantan crunchy and editor Asantehene nim sabre commander for fra oba no na sale 2 year no dada no na chia year wi ti wakoko to Asantehene nim agene nsam nhira afi empanifo e ka ho no enyina na e ko ba akochia no na de efe wo mu ne se oduru animu a na watwa Asantehene pruse ansa na wachia year nsam e kire tumi akotokohene wo se de esi dimu na esombo Ochia Asantehene wie so a na afi wasa twa no pruse yenu aba so odi wo mu ba ye na wachia yewura no owie ye no mo hwe se o se twa no pruse e kire se sahene nyina no mu himpon ene Asantehene nyina yewura o kintin kanta fentemfrem akuma kukuruku a wogi gigirim na abrempon ne akunyine so abone brim Asantehene nkwaso na Asantehene nkwaso na nanom nkonwasofo nkwaso otumfo amanhene nkwaso abrempon nkwaso na Asantehene asomfo nkwaso Opemsuo TV ni radio nso enkwaso enti omuguso omutwa Asantehene pruse efe pa ene ade a eya ukude dikan ewo afimu